Once a Ghana moving industry no akofom kwa say dey egumpo adentia nipa bi wo a woye movie no na stars ye no woye omo safo a omo key yes obi abefa no so ampe yes ba safo na tutu form de ahye ho na kwabra na ye gya na ye gu so kokuo mu nsem do no nko anani woye ni berefo okeka na nim kire nyamesompa semu ahoden no asifo bebre wo kumase ne nkran ha wo mapie nipa eboje won so but obi wo ho a wonama konfo ne di nechi obi nso wo soso a wo sofo obo mpae ma no the same time so wo konfo ne abosom na malamfo wo san ko mu ho wo to nyame abufuo na aba wan kasa wo so ya le boni a wa ususu se ebushia no ebi nim no nko na aka wo wo timi ye short wo tantantan wadwe be yon so obi na ato ati mema obi akwa baba obi for GSTV the next remain no bofo ba ko pe ene se manya prophet Peter Amankwa aka have birthday o hadia na se blessing house hadia enshira nko na wo se mema manage papa mema akwa baba obi for GSTV na pome adom blessing house hadia badia na enshira nko chiadofo na yemfanse chia etiefo ne ahefo prophet Peter ne aka have birthday one kobia wa how heaven zongo to say US and a heaven baller to say Dubai to modern so go heaven na one kobia me ebeye me yapa na misha papa I didn't know so I say in celebrities you being a spiritual person into them dey be and the celebrities in ye wu dodo ube yes we ko how I say I didn't know you person in a spiritual realms in kakra no yenya this one kakra fu and the celebrities ni too much especially yenya di mu kuma se fu na misha ati for so amoti na me won shira pa OB4GATV yes onyame ento super ngum so mo bo dwuma yes eradin shira many a etiawa ade bia wo ye ni bi wo ye bia no do de be hyase no yes e kire wa wie ye de o de be hyase na kire wa wie wow wo bia person wo ye star wo kwan ya wo fa so ansa na wo pie wow dodo na di nyame som kata wo mani but wo mo kokuo mu asem de eye bonen ko a ebinum tam nkokọ hye ye moto ma anadwo ye gina nsuo mu ye nyankamade ye kobo som so koje akwankyere ye kum nkokọ ye twanwan ebi mu kura sie aboa mono a wo nwuye se de ebeye a obeye star enti se oye wodi se dwumadie na wo frefre ahonhom a eni kwan so wo mu beboa no wo mu na beboa ena ahonhom no soso no wo mu no expellet no enyepe yes etu obi ankone de wo pe ene de wo mpe wow ena wo mu pese wo mu ye style for actress for na yifo ye yiwu bebrebe yes woko ha baako na kwan bie ma na woko na de wo hwe nsa nka na woko ba bi fro enti wo betimi e tina na wakeka honhom ni tirabom yes na emra ene asade a ya sha ma no me mo atwi akora ni wure etimi firi ne ho enti de wo se wo ye ma kwa ku firi no na woko ye metigale de wo se wo ye ma kwa ku firi no wo ye matigare wow tubo se tigale kwa ku firi so omo nka na akrashe yes e de abufuo ni asotwe akọ so enu ntine kwaye o mu fa so wuo ni se pie na o mu pie be yesa no o mu mfa kwampa so enu ntine mu wo mu wu no dodo na mfa kwampa so prophet Peter Amankwa bie ne ki kese pa na se celebrities no bebre o ha obagidi bedi na obagin o mfa kwampa so wakeka abosom ne ne ma bi di abobobom na ode pedi na wogidi wa amansan nyina hu na wamfa kwampa so a edie ne besie enti wade beba ho so na tigale ne kwakufiri etwa ntopa eno so de ensinsan so bebre ba prophet Peter Amankwa enchirechiri mu kakra no papa woni bibi akoa bi wuyi na oye actress ni bia actor ni bia na ni ehu no senya mesuru woni mu pa wow wasatan kwa ma obeye sofo ansan wo na nani wo so eya pa ne kokuo mu nsem do no nko ananim wow wo yi ni berefo
ɔkeka n'anim kyerɛ nyamesom pa yes but mu ahoɔden no ɔmpɛ wow menim sɛ wa wo hɛ de wo celebrity ko e modi but menim stars fo bebre wo mo Kumase ne nkran ha a wo ma pie nipa bɔgye wɔn so yes but obi wo ho a wonama konfo ne di n'echi wonama konfo ne di n'echi me na me ka kyerɛ wow obi nso wo so a wo so for obon pae ma no the same time so wo konfo ne abosom na malam for san ko mu ho wow tese wa fa ne mi no wa fa bonsam ne nyame ne nyina no enti ebasa wo to nyame abufuo na aba wan kasa wo so yes enti ba bia wo se wunyini duru no wunyini nuro ya le boni a wa ususu se ebusua no ebi nim no nko na aka wo wo timi ye short wo tantantan wa dwe be yon so obi na ato ati ya wa no watri ati ya wo ho hey Prophet Peter nyame shira what we adwene sisu because and the celebrities no maba omu ejiji omu wo ne nya fefefe anya accident abo so yade bia eni nyina so bia na kenkran ba ko bi kura wu na nse ye hu de fare ba ye de enka se e bia akwaje aduro na but omu wuo no eya na it falls in the mystery ye ntiase etimini aba mini aba ma ohwe me yenye very careful celebrity stars na ye obey star but ye musa se adenti na ewu nya fe bebre ni wu basa obomu ye so oyade bi wu yare no so na akuno obomu ye so we nya accident we nya say bu ha ne doso dodo ba ko bi o ba be wo de ya se wo mani nsu ayenko yes wo ye ne hwe enye yie yes ne pulses bibia sisi wada ho no wo tiem wo fre wo wuo nso wuo mfe no ba ko bi so be wuo no so no enam se ne nguase yale e bo no ntino Monwa no ho nkofo kora kwahwe no yese ye meye hu no adenti a ba bia woda no enye enso nipa nim se wode nyame din na ye enti mesre ewiase we no nipa bi wo ho a eya adom bi na aso so wonim ho ekura no ma me no papa wo no abusun ya wo firi mu no nipa do do se na eduru sa level na wo no enti no sanyame aye wadom a empre wow twen na papa back to question ni bio asa na celebrities na ye aban ka se celebrities ye ntonsa ye for mo nyensa advert no ya mani pase then no be TV so akonfo aba so celebrities ni akonfo ni yi sika ni atutugu ni ade eno so ewo susan so bi wo mo so anasa de me na me ka kire wo mo ebo asofo achi no celebrity for no mo ka ho yes wo mo bednya kwan betena ready so ye pay ebo ne edi nti ene akonfo akoye wan nti na se asofo obi anye wow said ye be ya ono no yin de ne konfo se mo design nipa won ka ho ase because say TV show ni nyina na konfo na je aboso ena omu yi sika wo so na ye stars na omu ye hwe omu su minim stars no minim star bi kura na papa panina na body say food nyina say won so wodi konfo di achi omu su di bi omu tiri ho nyina afo gina omu di akonfo achi na de wala pempem star kura di agara da achi kura wa hu so enipa bi wo wa nyame aman second chance so won sa kira wo yes wo bi a wo de wo star ye amu wo bi ahwe ase yes amu wo bi abrabo ase yes amu wo bi awie ni basa yes eno me da wo so ne nyame ama wo second chance fa sa kira wow asem na prophetic no onya ntia se ni bie bebo obi a enam wo so wo hwe wo ebi obofuo nti meji sofo idi obofuo nti meji malamidi obofuo nti meji mayiwe di obi beba obi kwakonye nsunsanso oboni bia no sai sunsanso na enya ya no wonipa no obenya so akatua times 10 tienye very careful say dey publicity yen nipadua no ebe campaign for wrong 10 yenye very careful when you say comfort grada say one so why star kese e wo Ghana ha yes say friend mama part o ye nyame sofo that onyenye nyame sofo adwuma na o ye no onyantinsim yes spirit bi awia no o hia deliverance o si deliver no maame no ho ne sika wanye nti na ebo ne dam wonya joke no no mle ne ho ase ne wiase konfo no chimpo no wancherebo enti wotimi commande sikadwa ko fifiri soro bai enso so wowu ye no besine ye hu no dem pesa me ka kire stars fo no
actress for no nyina ne se ade bi e wa ahyase ne wa wieye yes wonim so obi ye star baby obepie bi nipa dom epu kohwe no yes nti wo star ye no amfa anya de pa onya ho akatua wo ma nipa bibire hwiase yes nipa bi obehwe aso bia soso no nyankopon wo ho asodie wo de bema wo na se ati se sofo na okuta dom na wulidi adom no kohwe ekonhwe ase mu nti wo so star no so saa na wo so ye akra asofo no ye program kura no fresh stars for no yes emo mo be kan ye se de be ya on be twa kra na ba yes na ta se ye nyina no nka ye nyamedwuma wo but wa anye ni ye a asotwe wo ho enipa ne bebre wo problem na nume ne na asotwe esopa yes but awurade mpe wo de boye ni wo wo hwehwe na dwen sachra enti wonim se de agrada ho wa manipa bebre afa ho awu yes wa di bisika yes wa ma ye sibi abo abrubi e wo bi wo ho wo hwehwe Facebook ne na asefo a bebre gu ho ne de wadi bebre sanka meni akonfo agrada me na me sense ma sachra ya ke me gyan kwase asem na medical di atwem no what I say na ma sachara na me dibu ni enidie ama asofo a me bento wo mu adwumanim no ma le hands ni akyerɛkyerɛ me na ma brɛ me wonse yɛhwɛ sofo banyi bi nase na ne ngosra agematum ansa na me pia me pie but now no wo hu no ho sɛ wodi ne ho so do say ni kunu decision taking na best so won konu na yera so dem ne kunu na nkasa kra no wo problem adentina gasa dentina me kasa o problem na say baby a ne kunu na nkasa no odidi ko no won hwe no no so ahwe aso ya kase da nanim yes mi hu say papa no so ne ho asam abatantantan na edia no wo no adane dimpone e de ama no enti wonya very careful because wo ye na adwen so obeye adwuma no nukure mu a ahokyere beba yes ohia beba otai beba but enye kwa wanko ne yire no eho no no ne kyere se wo holy yes ni sumase dwadie bi wo ho a wodi yes wo boa ne yire ema nipa zan nipa yes wo boa ne yire me nipa chinchim ebinum nsa di wo magyapade wo boa ne yire ma ye bubi yes nti asodie de wo kunu no so yes nesa that time nanka okunu wo right and go okunu wo right si wo tu ne yire na fo se konfudwuma ne ne ma wo ye na emwa but ne okunu no hye ne kutupa wa abra na wo no ye sofo community nti na president ya omo chi ni omo chi one ne yire nyina me na me ka kire ho enti okunu no ono so aso okunu no kura de se wan hwe ya obebele ata agrada me na me ka kire agrada ono ene okunu no ene nipa bi a mobo big akosi no na asefo ni nyina no wo mo nkobɔ ne fache wo mo nkobɔ ne ka ne wo mo di bɔne mimi wo sika akɔ ene wo se sika gale na so wo ye konfo matam sika na barawo misuro nti minim se tumi bi buru tumi so nti wona akuta tumi bompa ye ho adwuma bompa ye gusuma me de mu ya ne se wa fa edi wa dan sika na gale botoma menyi nkosi me dem na me sesanwe wa abra wa ama me si kira nka ho gold no wafa me kaka ya wa ma bodyguard abome every prame here ni bi a mini asam wa de ne dem nyina show me de asam no so ko police station yemwa no agrada fa kire akoma bribe atoka kentinka akoma nkofo bi e nso epe bibia die wo na obi wo a wo se obi wo onte ase na mo bo police fo enti na mu yese penimfo na nkasa no ebi mu ni hu ni yes ti bi mu wo nyefe me na me ka to enu ntina media fo ne actress fo ne won na ekeka ho ni nyina no ni media fo ni nyina no adie bi a wo ye bia no wanya ho akatua na wo benya ho akatua akyera ti wo ya ahwe ni yi na wan hwe ni yi a ebebi ase na beda no hawa ma wo bi akwaje sika nso wontimi ni adane bosom yes wo bi nso so afa nkompon nso anya no ho sese no me aka no wadade ma wo bre wo ka se wo mo ewuwo bebrebe nyina no nyanya me asotwe adan na mo a mo hunu se mo nua no mu wa na kwampa so no mo nsakira next day de mo ya na mo ye
Minia, there may person me country actress for any actress for any and say. Any pashamo, yes, any petty mo, yes. They say a German amoy and monster so no more can be a woman, yes. Luntino and Sham will be in Shiasi because of the Canadian who painting, yes. For star, yeah, Jumapa, yes. The Dache, Yamiabo Abaso, Yamishra. Yeah, the prophet Peter Amankwana to train was if I was star yeno, Fabianipa, Fausta yeno, may mo deeper, Fausta yeno, you who I can say, and I'm worse than a way by. And the Ghana celebrities and me more be and most of Saturday apart from say miracle someone you meeting to me see baby papa mama some more one more who cry say yes stars for no actress for no yes so mo be who can no mo kwa ye kura nsan kro mo wow but wo mo kokyere kasa kese obi a pese wo twen ma nipa no begu ho yes wo akọ han ka na onya ne de o wo akọ han na camera sine so wan mi asemesi na eba na also light no na brenke no watie sikunkun hairstyle ye wo hwe wo mo wo Facebook ni idea ensan na wo mo bo omo monsa mpo unte omo nsa abode wo mo ahuno omo monsa style ben wo hunu so wo Ghana ha watimi aye bibi abo o man ne da adwuma bi obebie bia no ye gu na kanso enso kwan kro ofa so ko ne fi no enye wo twen aban enka mene wo mede me star ye no ebeye campaign se me kwan we de nyina mom ye nka mom enye aban ne nko asem ne yenye star be na etimi aye nimdie fie ni aba no stars no fa mo stardom ne nye na pa mo mfa stardom no mfa sika nkugu mo nko ama council emie bie companies enjoy no ye ma tu ye ho aduro ne ye kunkum ye ho ohu o mo hyan kwa wo eni bre wo mo kochia wo sate so a wo mo nka wo wa fra no sate so no wo abusa o hwan na eba we na eba de ana ye ma enso si wo hu na no aye ne wan dance nchene hey bro te say nyame adom enura nchia wo chia oni na no konfo pani so ma chia won se no fa suro ku nipa kuta adwom bone wo pe wo mo di ewu o Ghana ha na onya asofo obi mo de ye de amaye yes eye media fo actress fo ene won na sa konfo na ewu o wodin no wo mo di bone benso nipa ni enko ho mo so ene de asi asofo nko aso ye na ehu na amane kwase ampani ni bi etwebo na ha mu kura no wo kan kwase asem what you say enya mama ntoto bomb na mani abre sre kura na mani abre what you say nipa bi wo wotimu se nipa koro no yes osofo ye wo gu na nim wase o hia no go ntimi hwenanim de am ya no obu o di sofo bi asema o hia no go ntimi osofo no wo shakora no wo sika chen no wo sofo no wo sha wo si mansion de ama no so kwa ya so camera si ne so because of views no di asofo atem ye de na no ye ni ate ye so nyansa wo di atam ye mpie ye beye adwuma okukuom ye wo ehwa bo wa ham hu motwo wo ye be ma obedi so wo yo ba so akoso ekuma no wona mo na atini so baba and what's the body boni any dear men yami adwuma ye fo yes sorry yes and what's any pebiati ase say what ti ase e will be na ball yes nyame so de wo kana hye wo bi nsa se won hwe wo so yes ebra falasifo ne atrefo ne asofo no solitary Yesu Kristo no Yesu wu soli ye na akatua no bi agene de yes Judas Iscariot o shel ho akomfo wi akomfo ne nyina chi so nyame be sa frɛ na se bunaten wow enti ade bi a wo ye no obenya ho akatua very careful ade bi a wo ye no you very careful na abenya ho akatua ne prophet Peter Amankwa AK have bed otuofo bebre ama yen stars ne celebrities na maba on social media na mode trending twinkofo kwa amaniem ni ade it's high time we say jai na you make good use of your stardom see it no akonfo ye na etie no mo to na obi de aduro aba ye nim say aduro na nye papa na ye kwak na de atire na okoma na kono aduro na akonye nsusanso ni nyina no me ne bedi wachi ye ma very careful with the American tratu ni once Ghana moving industry no akofom kwa say de agumpo adentia nipa bi wo a
Oye movie no ana stars ye no oye omo safo a omo key yes obi abefa no so ampe yes ba safo na tutu form de ahye ho na na kwabra na ye gya na ye guso sasafo ano kora ye hia bi ye ne ye beye ene ono so watwe no ho se monye me ye hwe na se safo ano papa we spiritual man no nti safo ano ka kire ne nza mpia nko we ne ze ye safo ano moving se adwuma na Ghana moving adwuma no omo safo aye ejako omo safo aye ejako me na meka na se yensa nko hwe ejako bi o me na meka kire wow se wo ma ama ejako ama na ejaba nso so no ma amfa anidi ni bu a ne feso wow wo mo start see ye tutu nunuro ye bre na se de wo ni mu no ye mani mpie anansa de ye pese wo ye no se nani nye ho na wo se onye enu nti na ye mfa no entwa bi mu a e besa akofom pese woni bibi na Ethiopia meti bre bi se ejako ene your friend say moving directors for you producers ni directors program oni fifi gabi oni every hoba no ase wo mu ye just nchan no mo fan call bi yes edi wo mu wura ka mo nye ebone na me na ma ena me so ama moving aye moving me so na o di mi twa yeto wo se won fa me ntwa bi wo di mesi nchan kofa foforo be gina ho afi na wo beton na akosi se lebo be yeden lebo nya den so na nipa no ho afuna nipa na esa danka gya ye safoa anka omunyina me se eja ye safoa enso ye se safoa no ye tutu form de ahye ho ene ye gya ye na yede aguso se won twe na ho ye ne ye be ye ene ye ne Ghanaian moving can the whole Ghana can now not hear do chiri. Yes, because Nigeria is still more. Am I celebrities in the Black Nigeria and then Crank ya bomb share. Uko Nigeria movies are wouldn't need channel. So Ghana will be trapped. Omoma a jamra. Now if you woman come a jay. Yes, woman and international. A jan so enya adebi. To say yenina no ya conference ya conference we na yenye program baako e the whole Ghana yes say region baako kura na obe yesu wo aye no wo so a wo mu wi a wo mu so seed wo mu nkɔhwe nwisia wo mu hwe kunafo wo mu anya nka start fo ni nyina sika enhyem wo mu afode wo mu nto wo mu nsamfra asofo so ye mo bɔ mpa enwu Ghanaian movie so na ye nhwe de Ghanaian movie besa akwa akoduro. Next sini no Prophet Peter confirms say sini no ya kan o before JT da bia kan say sini ni ngui na ekwankyere wo nti akwankyere na Prophet Peter Amankwa aka Heaven Bed of Blessing House International aha Blessing House ani gie wa ha pa na wa confirm ato say eja de okuta safoa no ona eboa ma sini no ebie ma obia hu say oman Ghana esini na ntimi nko Nigeria better na meja so nti sini goduru ho nti se nipa ne yi mu dia na se yi na ma oman no enko sini twa na enko yie ye wie susu a ye ma afode entimi ye enko region ye ma amanse nyina ne honhom ne nyina hu say indeed ya sa welcome ejeko back to the movie industry movie ne be sa TSC enti sa asante ya asante region ye wa ha ne follow week and ne follow month ne yakobono ye frobona ne yakwa omunya region ni nyina ana region bia no so omumfa asofo mfiri obi region ko obi region asofo no mo asante region asofo ewa ha no omumfo omunye womunya kora na ifiri ho koro no wobosi nipa kora ni bebo ho so mo eye keep anam de mo menka so obi amra me na ase me hia obi awe ba wo ba de nyame de bedon me no me de be ma o yes Papa, adwuma na me ye no me ye star dada ye ona be mama ye star me hia obi wo kan asem si a o pese o so pe trending me ma trend ma yesu ye trend ma yesu wow me twi akra ma yesu me mo trend niema na mo ye na ye but me ni ye kire yes me ye adwuma no na ya boma baso osoro to obi wo hwe na dem die wa ha ya so me ni kire soro ti me life no me hye nkomo a me hwe ni pa nim de odi adom me ka no kora kire e wo ho na se papa je mfa mo nya medwuma praise God hallelujah enti wo mo nya no saa nwie wo mo wi a ha sa Santa Regina wo mo nya sa program ni iska bi e beba program mu bia no wo mo mfra kunafo enwisia eni nyanka wo mo nyi wo madoye
Omonko ebro womunsa nkoye eho nwisia wo ho ekunafo wo ho nyanka wo ho womunsa anye womonko region nyina ensi womu wi a womun start nya adwuma no na yehwe ezimu wie na mo start ya adwuma no ho na mo se sine no entwem aha na yade dwumadie ni beko na wie the name still remain of Buffalo back up me prophet Peter me ka we ya twato because Asante region wo mo ya wo betina akohunu yewura wate kokko so nyame nhira no sanana movie adwuma na akofo ye pese ye page ne bi ne ye program be ma nwisi ne nyanka ne ye kona ye san ko promote hu popo na na de ne nsa be hya ase ama Asante man ne Ghana man nyina de support agiatu I was say senior we the key kese pa na de am na make catch now I was say senior adwuma na nkasa eduru bra wo mu hia difo na ye nokora difo na eboa wo mu wo mu nya nkokotwa ne nwan twa ne eduto what I say Bible say nokora sofo no ye besu nyame wo honhom ne nokora mu masa mi nyame dwuma na me enye ska wo mo obi ntrane sa akoa no ope bibi na afiri obi ho me die me ye adwuma ma ewurade hwefie ha nipa mienu miensa na beje ha ma me ne kura kante me ho nkyere me ana me di me ahia me so me di me hia afenchem me pasundue chenska ti ade a me ye mfa sundue mre me no menye mamuo mu kins bebre but dodo na so enim nyame na na me mudi ama wo mu wapo wo mu nye na yenhwe se sini adwuma na egu anase emu ya nyame nhira mo de aha na de dwumadie ne beko na wie the next remain of Buffalo back up me chia Pocket of Pocket TV audition chenche so gu so number no screen so just call the number na be pe why o form se ne bitona sini adwuma no prophet Peter akwankyere ne nya gu form say you sini adwuma na sa picture nti enru on na so why qualify out to me sin nti brother beje form God bless you, stay blessed. That's another thing. Bye bye.